ananso ya ne wasan edi ahia biem aha AP multimedia so dwumadia ya to din se NYANSAPO na wagye so se wosan no badwemba eno na yesan edi esomo ene den enso biem ya bepie mu ewo sunwane bono mantamu ya bawura bono mantamu die na edi ncha kese ebekọ ama sunwane manhene na asonkawiri ncha kese enko na bomu ase ema ho sanso ena ncha kese enko ema na ene na tankodwa mpanimfo a otwawura otwahia ewo sunwane mantamu enyina doma manhene na adimambadu osi ade ye osagefo nso so ncha kese enko ma na ema opia ba kope na etufa na yakọ suma manhene nso ncha kese enko ema ho ohwe yana fade a yede atie yi a ne fa kese na nso so na amoboache nso ncha kese enko ma ho na ya bawura mu die na edidwumadie no esomo sade yedi kan aka no eya nwensem na yede esomo ene den enso ebiem na mini ababa ko ewo menchen ha yebekọ na yene no akotwetwe nkomo ba ko mienu bi na afei yede dwumadie no atoa so na onso wanya wo chefa ewom ebie ya na meta aka se yemfa dwumadie no enko awieye no na onso onsa aka wo chefa ewom maame anase papa onso onsa ebeka bi mini aba metia wo Mujaso na pomo ami adomeye na udin school ben na ofri mo ba mi free glory kindergarten learning complex I also no mantam udin no Abena Abigail Ofosua. Abena Abigail Ofosua. Mama ya na wakasa den kese amaye kakra na atiefo nso atimi ahu nipa ban wo ye na oya ayonkofo nso ugya wo ho e wo school mu nso so ehwe yen sa abre ya na wonso ahu se ampa Abena Abigail na kasa yi menye ni se sei na wakasa e wo school mu mejidi pa se anwensem yante na wabai Aisha anwensem no ni din edisen oh my Ghana oh my Ghana oh my Tiasman Ghana sikampo anu anwea me my Ghana ama Ghana na sabire wa wie sei ama Ghana na ba na sei owo badi asa na nso na odi abakom na onya obi mpo no wasoma no ne ma nyina akoka nsansam ye ewo amahodo so aden ba na sei ama Ghana oh ama Ghana no nso ma wensem de no yenkwa na yenkotie yenu abai na wensem no na yemfa ensomo yenkomra Abena Abigail Ofosua. Because school Glory Kindergarten Learning Complex. Manyinsema me beti. Matuni din se oh my Ghana. Ghana oh my tiase. Ahofadie man. Ghana adesheman. Oh my ewoni nufuso abumeso. Oh my metise kube. Miwe nsuo na miwe ediane. Na afi eyede na menufu atwinchami. Oh me my Ghana. Ghana me my Ghana. Omanya agudie abumeso. Sika kokko ni denchemu so. Ko obuase koshe. Ehona edansi sika so. Tutu anamo ko achem ne ahafo koshe. Ehona wonum sika ho nsuo. Na afi ebani sai na atome ne aseresere. Oh me my Ghana. Ghana me my Ghana. Omanya fagudie inyamena. Manefa ataya fam na koshe. Baby ani. Takwa awasu ni insita fagudie bebre yinti obroni to midin sika mpano obi amedi sika atompada na afi abisi aboyi frihini oh me my Ghana Ghana me my Ghana amaya kwaye bibre abumeso amaya eser nso enyemena na memfa nsuo nyahye ade ne brodie panche bayire menken abro ayone atoko na die ni namkum na afi ebani sana mekonam hai oh me my Ghana
Ghana me my Ghana. Omaya just dear abu meso. Kube, cafe, timber, kokode, na me ye odupon ankasa. Na afe, ebani sena, obiana wa groom fruso, and ne senyo obiadamfa, na mi bebua madani. Oh, me my Ghana, Madame was, Manuas. Some catch row. I am some nama was here gume. Oh my Ghana. Lala Sulalana Sabradia, oh my Ghana, I mean some uti in here, but who's a Ghana, ya never be brave, a jemu. Also, was the corre. A one album who said, a dime, SC Castle. Ghana, Sonema, Atisi Castle. None so, a common name couldn't man for. Oh no, a Diana Yanina, Ghana, my I say could be, or won't you. Oh, Diana, and so now was language. Didn't ya, a banner saying, Penny for, and one is saying, Amene. Or no, or what's the car? Emma a cosibroni, a cosicoco. A tunity, si campo annoying. Now for the canyashi, and now on an Okrachansin or Nama Maso, a yellow sudala. Yama yani and naho. Na ya name a pa ya wono, yam fanyan ye pa, na em na fei yentumi emo yembra se oman fa hodie man me dia sa fa hodie no da bia me ka se menyentum awon krata so na nso yeto ya ne yenhunu se ye fa hodie ampa dia na wo se yetumi ebo ye ho bra nipa waje wo ho afiri ne nsam no wan kodan no awu nidi wan kodan no awu ntimi emu wo man pa dia na ne wonsa da so ahye nanum na mpanin se wonsa hye obi anum susu a ye mpae na pampam Entino. Said the Enya Banam Seminary. I was saying to me, Emma any down. Coco, or say Uncle Yemudum Pon. In Tantafroa, Uncle Yen, I didn't kind of quiet you move, or my Ghana. Now, so I ain't I'm a onina. I been your crew, a giant. I'm a sabri. The Jana caught me, Nasi. I quack a pet. And moi, a banner saying, oh my Ghana. Yam penny for Monsorwaka. I am for Mamma in the hall. Yaman panim for Monsorier. Munyanjemu. Namu who sent ya banasa. Na afei. Niema pa ye wo. Ye timba no. Mo ma bro no me fa nkokwa. Chana for enam. Galam sei. Enso omamba entimi nye bi. E banasa. E dia ho che na ebre yen. Ghana ye wo nepa. E dia nya bu ye man so a. Anka yetimi tusu na mompa. E dia hyehyɛ pa egu na kwan mu a. Ibetimi asoro bi edi akwa amanfoforo so akoton anya sika se de meka aye no ye obono man mu ampa bode akese bayira akese banchi akese abura akese ni nyina obono Ghana wo nipa bebre enti ato yen ene ye mpanimfo se ye be modern na ya ye nipa no eho adwuma na timi aboa yen ye ka aban eye wo ene me ene aban no de na wo ye edi aboa on patemu ho den na wo ye ama ho tumpon na me nso de na me ye tietia ene botoa ye hwehwa ye behu nso nti ene mpanin se ye kyekere boa bomoden ye me ye niemra ye ho so ba bia ye niema pa no ye to na ye gemu akoduru bia no ye nsan enkonkofa ye nsan ko ye nchi na atumi aboa ye amankyere ma amebo ye sobo ye nkwa ye nyina na sabre yi ye bumu ne ye nyina yi Ghana ni omamba omantiase man Ghana ba wabo ne pattern kra bia opedua akwa akọbọ so no kra no eya asem enso da bia ye twinwa yi ekọ amanfoforo so na odi akwa akọye nepa na wasan edi abra yen na yasan atọ na boden na da bia sika ekoso ewo omoman mu na yen de da bia no enanso de yetire yeyie yade ebebo omu yi Ghana mampanyini odi abatudwa se obia emomodian se obedi Ghana aduane ebi ne de wo hin ya ka bayire bunu man mu ha de ebuso aburo enye na atoko enye na
aduane pa ewo Ghana ahoden wom sansan hwehwemu ama abedadi enti baby a wo bia no bomoden na do se yenni nkontomre Ghana yemmo a yedua ewo man mu no ahoden wom na mpo no umie wani na wudi na nopa awia nwumra ofa na se mojadura yare COVID-19 away ebi nkan bomoden na mo animra wo so wate na de kakra wo so betimi aye ede aboa no ma ohomne so na ye na boa na Ghana emfa na ntama emfa emfira ma ye ntieti atesem hunu ene nsembirimu a emmoa se ya atesem eye abagimbre nananom epenso no enema papa bi ani ho ona ka kire ho enye nokre na empo no ebi mu atwoma adwenati so se tete nnuane no eye ebayi fo aduane eye wa mamre na wonim eye wa manne na wato atwene eye nim na wonim ntia Akan Twi papa bi apraprensa Yehu ana se abunabunu nkwan na wo de nwa awo no oko wani mukra bomoden na yema yeniane no entimi enko ye emfa ema yen na se yedi yankasa yeduane na ebe ma ya hoden na aboa ama yesipi asita sanse nyankopon bo soro ba asase no a obo me no mi no onim senti a obo o manchasi for Ghana eni onim senti a obo bunu ni Asante ni anase kotokori ni anase achimni se wo free na brongo wale baby a wo free bia no nyankopon onye mfomso se obo wo ekopie ho enti wani nso e dia wo na yenyae se bre na bre nyina no suatra ekuye no abrofo ni ane e de yarewa ese yen hunu yi enkosi da ben na ye hunu bibia ni a ye de anya ti abrofo so empo no ya amasa bre ya mamre ya to atwene Usia obi kasa usia na mamre usia obi amamra wo ya akwa manipa no eno ene Ghana ya mani hunu sabre ya ama ye aye nkoa ama abrofo no ema yani na ho na yensia amamre ema yani na ho na nananom ne pa no yensa entimi enka bi yenhwe ene ye bibia aye oharaso broni se fast food ye bibia ya fast and ye dia na ye din na no aye fast food and na yewu fast and ene gone too soon what a shock why so soon eno nko a okohu obi na ofamba ho a anya asa de opera assembly man obeben ho no na ye de na okọ mochire ana asa ebe yi na firi mochire e de na akọ amusiye adentia ni na ne se ya to ye ni mapa na atwene mame ye da wase ye san ba oso biem wa kan winsam na mame a me ho adwiri me so de medi kan ya no maka kire odeda se sa school we wa ma oba nko bia na oyayo oho oyayo oba nso abro amamre na amane ye mfa wo mfitire afuto ba ku mienu bia obeyi afiri wa winsem na odi ama wonua no mabunu a oni won ebom eba wati penfo ene won wo etinna nsuso enti ebi yo atiefo ni asofo mo hwe me sabre afuto kakra me wo ma obi bia ne se mama yamfa ne ye wo no na yamfa mbo ye mbra aduane aye wo ahoodin wom ntade aye hyehye nyina enne kire nipa kwa aye sa wo hyaga na atade ufra wo kente ahyehye wa henema na wo kokro fufro so a ye hu sa wo ye Ghana ni ti mama yamfa ya fade ye nuane nyina na ye njai se yafa amanfo frade a ya poye de kwa mdase pia wanu ate metatu te se wo fra hemfie me hwe nso aye nokre ohu eni aba no nsam ode agu ho no de na wo fa wonso sua bibi fra hensam mu na bo modern se wonso betu anamompa e wo mpata mu ho sanse abrabopa adinkunimdie na eba edijumade no esi sada ya kan no bomodin na subscribe video no na wonso hye ema wonua enya bi enhwe na adesuade a wanya no wono nso so wonya bi ye kono obachia abusianfo wakyerkyerefo na mpo school no sa de na di biem sanse school no mani age ho dodo anhwe adatin bia mekwa akogina class 1 e wo ho yenko ne di kan aseda son konkoma obi biara wo Glory Kindercare Learning Complex ni titiri ni mi teacher ni mi church ni a wo kire me sa anyensem de we oni ora Emmanuel
Yeboa. Any me church ni so a wa so masene wa kire me nyoma pa me se me ye nyina e kire me se wo se me sua de na me beye panipa e wo man ani owura aye medas Edase we yaja wa wofo wo mu for mo ka ho bi sanse omo so ka ho bi na eso aseda sonko enkoma mawofo awofo a wode me ba wiasim ha want to me anchene wa hya me abedrum pempensese ya na me kasa me do mase eye owura no owura yire asumani owura yire asumani enja kese enko emfa emawate awofo a mo hwe yen sa abre mo nso mo moden na mo tete mo mai e wo tete kwan so esono fie nyansa e na esono school nyansa yen susu ema ye ma no enye book long na niema boni ekoyina no fakase me nkase school kro enye fakase efri sa niema no adesua no adoso nwomasua no emu wonsem bebre man nkase ma akora no nya school na emu no oba fia chinotana se fa tetesem e kire no enne ba ku bia ba betom kra no mpacho machi mpacho good morning mpacho onye nipadin obi ani wa friend mpacho maame machi akani nchi ano no ya me de ya meba ya anua na ye koye nim ye hu se ampa akora na no ate ofrifie na apie na enya abrofo sem no akora na ho kwan se o chie mpanimfo bom nanso ene de na ye hu abrofo sem nti mpa mo chaw good morning mpa mo chaw ya bo ana so ye nipa bo papa bo mame ana odi obaka abrofo mpa daddy good morning eno eye echense mpa chaw good morning eme wo chia me sa me pa na meji so me pa cha onye medin muma yensu ya tetesem ne amamre na ye ya kachi eba na sa eba ha yenda achen piao subscribe na she na wonu yanso enya bi da se ne be san wo hia e wo AP multimedia so ye wo ne pa bebre e de mon se edi kan show bodada se atiasi bunuma ntamu die ye kwa ne se ye ko wo ene ke beduru ho wate bye bye.